Monday nya mpa Monday mɛba. Ah na mese nka ɔmo nfa no mmra na sɛdeɛ ne nkwa no si teɛ no baabi koro a wɔn sɛ wɔn kɔɔɛ no monkɔ na monkɔ dane dua no na momfa mo mmuaeɛ no mmrɛ yɛ dwoada eh, na sɛ wagye atom mpakyɛ wate deɛ mekyerɛ wo no ase. Ah, magye atum na mpakyɛ me na me me di wɔn akyi kɔ ana. Ah, producer ne wo bɛkasa na baabi koro a wɔn nso wɔn kɔɔeɛ no, me deɛ m'adwene mu a. Wɔn pa me pa wɔn paa sɛ me ne wɔn bɛtu anam kɔ baabi deɛ a, mentumi nna me nkɔ sɛ me ne mo mmienu deɛ a. Producer bɛka ho baabi koro a ɛwɔ sɛ baabi korɔ nko a wɔn de wo kɔ no, yɛhu baabi korɔ. Ti sɛ wɔn asɛm no menim hɔ maate. Mate, producer ne wo bɛkasa. Ah, mo hɔ deɛ mɛba na sɛ wɔn nkɔ baabi sɛ me ne wɔn nkɔ deɛ menkɔ. Hmm, ayere o. Ɛna awia yi. Awia yi. Awia yi deɛ bɔkɔɔ. Ɛyɛ me kunu bɔɔso ɔne ne yɛ adwuma ɛwɔ Apeadu, Dɔme Abla. Ɔgyegye susu wɔ hɔ nom. Na bɔɔso no no, Ɔne me kunu, ɔse me kunu de ne ka ma ɔne no anya sikasɛm ntam kakra bi. Nti mewɔ fie na ɔsomaa me kunu nua sɛ ɔhia me ne me kunu ne ne nua no nyinaa. Ɛna mekaa sɛ menkɔ. Nti mekaa sɛ menkɔ na me kunu sɛ yɛnkɔ na biribiara mu wɔ adanseɛ. Ɛna medii wɔn akyi ne wɔn kɔeɛ. Nti me ne wɔn kɔeɛ na me kunu bɔɔso no, sɔfo Yima no, ɔkɔfaa list bi baeɛ sɛ me kunu de ne ka no, wayɛ list no a ɔnwiee. Na me mese sika no yɛ hundred million. Na sika no koraa ɛboro saa. Enti wɔkekaa saa nsɛm no wieeɛ na ɔkɔyii buuku bi baeɛ de kyerɛkyerɛeɛ sɛ list no nie. Ɛna ɔwieeɛ na ɔde buuku no kɔtoo hɔ nom. Nti ɔde buuku no kɔtoo hɔ na ɔse me me titiriw nti na wɔfrɛɛ yɛ no. Na me me de nenam sɛ wɔne me kunu maame ayɛ baako. Ɛna wɔmpɛ sɛ wɔbɔ me kunu apoo bu ɛka gu ne so. Na me nso mede akɔto obi anim sɛ wagye me kunu kaawa, yɛreware no ɔnni hɔ, enti wɔmfa kaawa no ma barima no. Enti sɛ me mekɔ maame na mede asɛm no kɔtoo n'anim no hɔ sɛ mekɔbusa maame no na sɛ merebɔ dua a, nsuo na mɛfrɛ no, nsuo no nku me. Sɔfo no, me kunu bɔɔso na ɔne no yɛ adwuma no, ɔyɛ ɔsɔfoɔ no. Mepoakye ae. Ɔbɔ dua sɛ wagye wo kunu ring. Ae, wedding ring. Nti sɛ meka sɛ merebɔ dua, nsuo no nku me. Enti owieeɛ no, na ɔse mentwɛn no, ɔba owuraa dan mu kɔyii anɔnten wɔyɛɛ. Nti ɔkɔyii anɔnten wɔyɛɛ na ɔpagya kɔɔ soro sei. Nti ɔpagya kɔɔ soro no, ɛna ɔtwaa kanko na ɔtwaa kanko no mu Kanko no deɛ hyia. den? Ɔtwaa circle. Ɛwɔ he? Ne dan mu? Ne fie animu. Na ɔtwaa circle. Nti ɔtwa wieeɛ na ɔde anɔnte wɔyɛɛ no guguu fam. Ɛna ɔse ɔpagya anɔnte wɔyɛ no hwɛɛ soro na ɔse ɔsomaa Agradaa sɛ Agradaa mmra me so. Ɔsɔfoɔ no? Ɔsɔfo no. Agradaa mmra me so mɛdi me ne ɔno no ntam asɛm. Ɔsomaa Agradaa nti na asɛ ɔrekasakasa na ɔtoto ano nti wɔyɛ no gu fam. Nti ɔkasa wieeɛ no na ɔde wɔyɛ no adeɛ no a ɛwɔ mu no ɛtoa no too fam na ɔde piik bobɔɔ so. Nti na mepɛ sɛ me ne kasa sɛ sɔfo na me deɛ mayɛ wo dɛn a woyɛ me saa no. Enti meka sɛ merekasa a, asɛ na ɔhaahaa n'ani reteatea me, ɔma menkasa. Enti hɔ ara na mede su sɔreeɛ na merepue. Nti merepue no, sɛ ne maame kyerɛ adeɛ wɔ sukuu bi wɔ hɔ, wɔfrɛ no Future. Nti maame no yɛ na ɔfrɛɛ me sɛ adɛn nti na merekyerɛkyerɛ asɛm no nkyerɛ ne maame nyinaa, na meresu, na maame no sɛ ɛbɛyɛ a anka memmra office na memmɛkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ no, na mese ma Deɛ adeɛ no aduru, meka sɛ merekyerɛkyerɛ mu akyerɛ wo ahe nti merekɔbɔ m'abusuafoɔ amaneɛ, na sei ne sei na asɔfoɔ ayɛ dɛn ayɛ me. Nti mekasa nyinaa na meresu na sista baako sɛ, Monya abaayaa no na ne kunu nyɛ dɛn mfa no nkɔ fie. Ɛna ɔgyaa me na me ne me kunu kɔɔ fie. Nti me ne me kunu kɔɔ fie na mede kɔtoo ne papa baako anim sɛ sei ne sei na me kunu bɔɔso no de ayɛ me. Na ɔde ano nte wei yɛ nyinaa abɔ me dua, na me deɛ mede me bɛfa mmara kwan so. Nti mefrɛɛ me maame bɔɔ no amaneɛ no, ɛna maame sɛ ɛneɛ mmara kwan a ɛwɔ sɛ mede no fa no. Mate sɛ, wo ne wo kunu no moaware mfeɛ sɛn? Me ne me kunu yɛtenaeɛ ɛboro 12 years. 12 years. Na mekɔ sukuu, na mewɔ class six na ɔne me tenaeɛ. Berɛ a na moyɛ ayeforɔ na sɔfo gyina hɔ anaa? Mepakyɛw, daabi. Wo kunu no, sɔfo no, n'asɔreba no no? Ɛnyɛ n'asɔreba no, ɔne na ɛbɛyɛ adwuma. Na ɛyɛ dɛn na ɔgye ne ring? Ɔse wahu adeɛ wɔ bɛɛma no ho. Me me yɛ bɛnfoɔ. Ti wagye wedding ring. Ring no. Osizi wedding ring no na sɛn ni? Ɛyɛ 2 months ni. Ti den nti na wo kunu nso bɛn katakyie na moakɔ asɔre dɛm akɔyɛ wedding na ɔsɔfo ɛnyɛ ɔno na ehyira mo awareɛ so o ɔno nso kɔ yii kawa no de maa no. Bɛɛma ne maame no, maame no mpɛ m'asɛm, menim bɔne a mede ayɛ no. W'ase? M'ase baa. Nti no, wɔ, maame no baa ne me bɛkoe de ne nan mu mpaboa nyinaa twitwaa m'ani so. Ɛma asɛm no kɔ Apeadu police station. Dɛn na woyɛe a w'ase mpɛ w'asɛm? Mennim, menyɛɛ no hwee. Wonyɛɛ no hwee a, anka ofiri prɛko pɛ ara ɔse mempɛ m'ase no asɛm. Dɛn na woyɛe? Wɔse ne ba no nyaa me. Woyɛ dɛn? Me, anta, asɛm no nyinaa ne sɛ, bɛɛma no, me ne no na ɛte wɔ nkolaabere, school time no ɔfaa me, class six, ɛna me ne no atena, nti ɛduruu baabi na ɔse, bi a me ne no atena akyɛ no, yɛawo mmiɛnsa, nti wɔbɛyɛ me ho adeɛ. Nti bɛɛma no yɛɛ me ho adeɛ, na asɛ ɔtotɔ kooko nkakra nkakra wɔ kuro bi a ɛte so, Sikaman, ɛna bɛɛma no bɔɔ ka kakra. Maame no sɛ, me na madi ne ba no sika no, nti ɔsɔre a ɔse, meyɛ korɔmfoɔ baa, mawiawia ne ba no sika. Na maame no, wɔne me reko a, na wɔde, asɛ wɔde korɔno no regu m'anim ase. Me nso kuro yi na yɛte so wɔ Sikaman, sɛ wɔbɛbu saa, saa ne korɔno ne ade no, menyɛɛ bi da, nti wɔkaa na ɛyɛ me ya. Mante aseɛ o, ɛna bɛn katakyie, sɔfoɔ a ɛnyɛ ɔno na ɛhyiraa w'ayeforɔ sɛ Bɛrima, yi wo ring ma me, fa nto dɛm. Ɛna oyii ring no de maa no. Ɛde maa no, ɔne ne maame. Na sɔfo. Nti ɔbaa fie, deɛ asɛm na ɔbɛka kyerɛɛ wo? Ɔbaeɛ, na kaawa no nhyɛ no, na mebusaa bɛrima no sɛ, Ka, yɛ kaawa no wɔ he? Na ɔse, ne bɔɔso no, sɛ wahu adeɛ afa ho, na wagye. Na adɛn nti na ɔnkɔgye n'adeɛ back? Me, ɔkɔe. Na wo na wokɔbusa mu, ɛbusa wo kunu kawa sɛ, Adwumawura, fa me kunu kawa ma no. Mede kɔtoo obi anim. Ɔno a ɔkuta tire no a ɔworɔ kawa no, dɛn nti na ɔno nkɔ nkɔgye ne ring na wo na wokɔgye? Lucy, mebisa wo o. Ma, Dɛn nti mekɔ. na ɔsɛ ɔno ara ntumi nkɔ anim nkɔ n'adwumawura a ɔyɛ ɔsɔfoɔ no hɔ nkɔgye ne kawa na wo a woyɛ yere na wokɔgye? Mepakyɛw ɔse ne maame baa sɔfo no hɔ nom sɛ sɔfo no ne maame ne sɔfo no sɛ wahu biribi afa ho nti sɔfo no nye nti sɔfo no sɛ maame no di adanseɛ sɛ wɔnye kawa no. Nti sɔfo no se wakɔbisa kawa no nti wabɔ wo dua? Wabɔ me dua. Sɛ agradaa nyɛ wo dɛn? Agradaa mfiri ɛnte nsi me so. Ɔbɔ dua na wo kunu te hɔ? Mepakyɛw, Dɛn na ɔyɛ faa ho? Ɛne me kunu nua bi. Me kunu anyɛ. Dɛn dɛn na wɔyɛ faa ho? Mepakyɛw, wɔn anyɛ. Me kunu akyiri ba no na ɛkotoe sɛ ɔpa ne kyɛw na ɔse mo Ɔpa hwan kyɛw? Ɔpa sɔfo no kyɛw. Sɛ wobu sɛ sɛ wo kunu ka wo awɔ yi nso ɛyɛ duabɔ? Mm, na ɔbɔ dua. Ne nyinaa nso barima no anka hwee? Mepakyɛw, daa. Ɛne sɛ ɔne sɔfo no nyinaa wɔn pene so sɛ kawa no ɛnka ɔsɔfoɔ no hɔ. Sɛ ɔte hɔ maa Papa sɔfo no tumi bɔɔ dua de anointing oil twaa kanko de wo gyina mu anaa woannyina mu? Mepakyɛw mannyina mu. Deɛn nsɛm na sɔfo no kae? Wɔse wɔsomaa Agladaa sɛ Agladaa mmla me so sɛ me mekɔ sɛ merekɔbusa maame no mebɔ dua mefrɛ nsuo nsuo no nku me na wɔkasakasa hwii anointing oil no guu hɔ de piiki bobɔɔ so tutuu fam. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛnhwɛ. Sɔfo Yima, berɛ no so a fa fa w'ahoma no. Wedding ring a wasiizi no ho asɛm na awuraba no bɛbusa no ee mobɛku yɛn yi o yɛ yɛnhwɛ bɛn katakyie so wo sɔfo se fa ring bra ase sɔfo rɔ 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 me kawa no na wa warɔ kawa bosom no ma wo yere so pɛ yie kɔbusa mu yɛsan bɛbɔ ne dua yɛkɔɛ anaasɛ yɛbae nti mesrɛ wo kun yɛfrɛ no sɛn? Richmond Boakye. Richmond Boakye. Okay yɛmfa Richmond nto ahoma no so na Yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi. Okay. Yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya Richmond firi sɛ Richmond ɛna wakɔyi wo kawa ɛde ama papa sɔfoɔ. Sɔfoɔ yɛsrɛ sɔfo yi ma sɔfo yi ma wɔ fa he? Bra. Future Leaders School mu. Sɔfo yi ma ɔdɔ me abla Future Leaders School mu o. Sɔfo yi ma mepɔ akyɛw dua no a wabɔ me no. Mesrɛ wo a menim ade koro a mede ayɛ wo nti a wabɔ me dua. Nti dua no a wabɔ me no deɛ mpɛ sɛ ɔdane me dua. Ɛnyɛ saa me kunu kaawa no nso a wagye no mehia kaawa no. Yɛwale na wonni hɔ bi. Hefa na wo kunu kɔ asɔre? Mepakyɛw me kunu ɔnkɔ asɔre. Richmond. Hello. Richmond. Hello, madam. Wo te sɛn? Bɔkɔ, wo yere se wo sɔfo agye wo kawa. Wo boss, wo san ne na yɛ adwuma, ɔsan yɛ ɔsɔfoɔ. Wasizi wo wedding ring. 2 months. Rich, metie wo, ɛyɛ nokorɛ? Bɛrima, mente wo nka o, ɛyɛ nokorɛ? Na dɛn nti na kɔyi wo wedding ring de ma wo boss, w'adwuma wura? Wo se? Asɛm nyinaa nkyɛn na ne me yere na ɛte. Na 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 nansa yi ntam asɛ akasakasa bi ba yɛn ntam ama ɔbaa no ne me maame kura nya ntɔkwa ba no kɔwie police station. Nti ɔno ɔno akyire na wɔn kaa sɛ nka me me yere no nko no kuo na bɛt mehwɛ asetena me wɔ mu no a mentumi mmɔ no akɔnhoma wɔ baabi a ɔrekɔ no. Na me nso me nsa ntena nnye sika nto Ghana nti ɛnde saa deɛ wɔmfa nkwadaa mma na wɔn mmɛkɔ sukuu wɔ ha sei. Nti ɔno ɔbaeɛ na me sɔfo no bisa me sɛ adɛ ana ayi me yere asa aba na me sɛ o ɛyɛ sei ne sei ne sei na asi na bɛte asɛm no si yɛ no ɔbaa no abusuafoɔ baeɛ ɛna me me abusuafoɔ baeɛ ma wɔn kaa asɛm no m'agya bɛbu kuro ma ɛne akwadaa no aduane nti nsuo na ɔbaa no ɛde ɛde kaa kuro mu ase a me ne atua nti ɛwɔ mu a na mbɔ sɛ wɔn mistakes bi wɔ ɛmɛdwuma na me me ne mama na akɔ wie ka nti saa deɛ maa me mmra ama mamba na mamba na ɔsɛ ɔbaa no nkɔ na me me menyɛ adwuma mfa ntoto me ka na mese waka mate na but mampa kyerɛ sɛ mehwɛ a mehwɛ asetena mu a mentumi ma no nkɔtena hɔ na menyi sika ma no ɛne sɛ ɛnyɛ sika wɔ ɛwɔ ase sɛ nhwɛ me nkwa no na meka yɛ ne ɔmmra ana ɔba nti ɔba na mebɔ so no bu ɔfo paa Nti ɔno ɔfrɛɛ bɔs no frɛɛ me ne me me nua ne m'adamfo ba baako kaa ho. Ɛma nsɛm bebrebe kɔɔ so sɛ ɔbaa no yɛ sɛ nyɛ me nkwa na meyɛ bɛrima wɔ wiase nti sɛ ɛbɛba sɛ na ɔbɔ kaa ɔyɛ ɔbɛgyaa me nti ɛmaa bɔs no bo fui. Sɛ na na kawa na ɛhyɛ no na ɛhyɛ no sɛ ɛna mese o me a na ama wɔyɛ ama me kawa hyɛ me nti ana ka ayi wɔn adeɛ wɔn me kawa no nti me na na wɔn so mpaeɛ ɛma me na bɛ saa saa deɛ na manya ma nti adada de teɛ no ana mɛ mɛ tagye no na mese a ɛna yɛsɛ me de me kɔ na ɔyɛ dɛ ɔde kɔ na ɔno ɔno hu no no Ɔno ɔno bɔ so mpae ma me wie nti yɛn kɔ ayi wɔ ɔbaa no kurom yɛbaeɛ no me me di nka bae nti ɔbaa no baeɛ no ɛna ayisɔfo no bisa me sɛ na adɛn na ɔbaa no ayɛ dɛ asa aba ɛna mo sɛ mmara kora baako ko ba no nti na ɔba no asa aba ɛna ɔsɛ ah ɔno Ndɛ so bɛrima a wɔn agye ne saa saa da nam sɛ adɛn sɛ ɔbaa no ayɛ sɛ ne mpa no ma no nkɔ no ɛna mazama no aba. Saa na w'adwuma wura sɔfoɔ no busaa wo? Wo se papa sɔfo na ebusaa sɛ dɛn nti na wo yere kyee wo maame tuu mu a mo se mo ma no nkɔ kakra no woasan ama no aba? Ɛna wokaa sɛ? Ɛna mo sɛ ɛyi mma kora baako mfa no ɛna ɛna ɔde wo ɛna me so bɛrima a wɔagye mi saa so ada. Wo so bɛrima a wɔagye mi da den ti na wɔagye mi sɛ oyere ne wo maame atie gyina akontɔkwa akyɛ wo maame ato mu wɔ police station ne ɛsɛ pabɔ ɔbaa no ne nkɔ a wo dɔ ɔyere nti woasan frɛ wo yere sɛ ɔmmra nti ɔm so wɔagye mi. Ɛhɔ na osizi wo ring no. Ɛhɔ na sɔfo no sizi wo ring. Na wotee sɛ eh, sisi ɛbɛma ne ho akyere no ne maame ni ne yere ni hwan na ɔbɛyi no Ne maame ni, wo anka wobɛyi hwan? Ne maame ni, ne yere ni, ɛna ne yere nso ne n'ase yi akɔko akyɛ no. Wo a sɛ woyɛ Richmond a, Ka hwan na abɛyi no? Ti Richmond, wo maame ne eh, Lucy, seesei wogyina wogyina mfimfini nyɛ saa? Eh, ti yɛhwɛ a wo so wodɔ Lucy, ɛnea yɛagye wo ring. Nti wobɛyɛ dɛn? Richmond, wobɛyɛ dɛn? Na wote sɛ wo yere ɛkɔkye wo maame ato mu no, dɛn na woyɛe? Bɛrima woate sɛ wo maame ne wo yere pupo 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 ma wo maame abɔ Lucy asom de mpaboa abɔ no apira no. Wotee sɛ wo yere kɔyɛ case wɔ police station, dɛn na woyɛe sɛ bɛrima? Mpatsɔ sɛ ɔno ne mma mma me yi no mɛkɔ na mɛmɛ ne nsa kaa no ɔho mɛ na mɛ ne nsa ne nsa kaa no. Ɛnyɛ wo maame na ɛbɔɔ no, wo mmom na abɔɔ no. Ɔne wo maame yi, wo mmom na abɔɔ no. Mpatsɔ nti ɔno ɔbɛte no ɔno ɔbaa na mi no ɔno ɔno ɔte no maame nti ɛbɛ te na anapa na mɛ kɔɛ ɛma ɔmo te no kaa ho na. Ti ɔmo de wo maame to mu nna sɛn? Ɔmo de me tu ma ade kye. Oh! Aberewa wanya mfie sɛn? Wanyini kakra, ɔbɛyɛ. Eno, yɛ dɛn na wo ne w'ase ti gyinaeɛ pupo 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 ma wokyee no too mu ma ade kyee? Seesei wohu sɛ bɛrima na ne ho akyere no o. Seesei ɔbaatan bi ani hɔ a me koraa kye me tom a sɛ mɛ mɛ mɛyi mɛyi w'akonnwa no. Hwɛ! Me ah mama na wase deɛ wonya kye na ɛnɛ Ghana koraa yɛ sɛ wokye wo kunu koraa woanya asɛm na wakɔkye wase wase nso na ɛbɛyɛ referee ama wɔ wakye no atom ɛdɛ na ɔma yɛkye no tom ma ade kyee ɛhɔ na asɛm no wɔ o. Ma mepɔ akyɛw mamfa mede apolisifoɔ no kɔɛ sɛ wɔn nkɔkye bɛrima na bɛrima no adwane. Nka wobɛkye wo kunu awie na ɔsan ayɛ wo. Maame no de ne mpaboa no bɔɔ me no. Wo kunu sɛ ɔna de bɔɔ ɔnyɛ ne maame. Maame no na eyi ne ne mpaboa na ogu ɔsɛ meyɛ korɔmfoɔ. Defende ne maame. Na mese maame po akyɛw me mɔɔ korɔ. Kɛse ne nti ɛ. Nti meyɛɛ na ɔsɛ meyɛ korɔmfoɔ na mese maame po akyɛw me mɔɔ korɔ no da mesii so koraa ɛnyɛ ɔba no a memfaa bɛɛma da nti no ɛngu m'anim ase wɔ nipa mu saa nti me ka saa na. Wɛn mo fie hɔ anasɛ w'ase no hɔ. Me po akyɛw yɛne yɛ fie m'ase no wɔ baabi Na na ɔtoa yɛne mo. yɛte Kumase na ɔtoa yɛ ma ɔbɛtwii ne to ase bɛbɔɔ me dua. dɛn? Sɛ ne ba no, menyaa ne ba no. Ma ne ba no nwale me. Wawo sɛn? Yɛawo mmiɛnsa. Na ɔtwi ne to ase. Aɔn, sɛ ne ba no wu a, na memfa no nsoa, mensoa, ne ba no wu a, mensoa ne ba no mmra ne kurom. Nti wɔwale ne ba no. Menyaa ne Na ɔmo kunu ma firi no. he? M'ase no firi 14. Ɔmo kurom he? Ɔboase 14. Na ɔfiri hɔ ba bɛpa ne to ase sɛ, Aane. Gyaa ne kunu ma no. Ma no. Ɛna wokaa dɛn? Nti manka, na ɔdi m'atam, aburuburu me nwi apa ne to ase. Yɛhwɛ deɛ nti a Na mede, wokyee no, ɔkaa mede me dɛn? nsa agu me ho sei na megyina hɔ na mehwɛ no, Woayɛ mankasa, dinn, woanka bio? mankasa. Sister bi wɔ hɔ, wɔyɛ me danse, Sister Afia. Nti sister no na ɛde ne nsa bɛtoo me kɔn mu na meresu, na ɔne me kɔɔ fie sɛ ma menka hwee. Nti maame no yɛeɛ na ɔsan baeɛ na ɔbɛdidii m'atam, nti na ɔgu m'anim ase sɛ meyɛ korɔmfoɔ. Nti meyɛeɛ na mese, maa, mekɔbɔɔ barima no papa a ɔgyina hɔ bɛgye awareɛ no amaneɛ. Na mese, Mangu m'anim ase, na adeɛ a menyɛɛ bi da deɛ, mfa nto me so sɛ meyɛ korɔmfoɔ. Enti ansa wɔrekasa di m'atɛm no ara na mese, Maa mesrɛ wo, ngu m'anim ase. Nti meyɛɛ sɛ merekɔ no na ɔworɔɔ ne nan mpaboa sei, menim no, na ɔde bɔɔ m'ani fraa me. Nti me ha koraa soae. Nti wokɔɔ police station na wɔkyee no? Ɛna wɔkyee no. Nti ɔmaa ne ba no dwanee na wɔkyee maame no. Ma ade kyee? Mpakyɛw, ae. Nti yɛkyee no wieeɛ a, ade kyee, dɛn na woyɛe? Mekɔ ade kyee koraa mekɔɔ police station wɔn anidi nti wɔn busa me asɛm a na me nsu. Ɛyɛ dɛn na wɔn yii no? Mekɔ papa baako ɛfrɛ no ɛda ɛda kumi ɔno na ɛmaa kwan sɛ yɛnyi no nti wɔn kaa sɛ wɔn de maame no ne bɛrima no koraa bɛkɔ baabi wɔn di awaresɛm nansa wɔn ma me yɛnyi wɔn mu yɛn mu wɔn bee fi sɛ deɛ wɔn yɛɛ no wɔn anyɛ adeɛ. Ɛbaeɛ a ɔnyaa ne ho tetee mu no. Ɛna ɛneɛ kwan biaa so sɛ wakyɛ no deɛ a ɛneɛ kɔ. Nti wokɔ na sɛn wokɔ na sɛn na bɛɛma no san frɛ wo sɛ bra na mkuta nkwadaa? Mekɔɔ yɛ kurom kɔdii bɛyɛ bosome num na Months. mepakyɛw han nti Pɛ o. mewɔ hɔ na me kunu frɛ me sɛ deɛ asie bia ɔpa makyɛw ɛnyɛ ɔno a anka ɛmma saa ma ne maame awura awareɛ no mu ɔne me wɔ mma ɔne me tenae nso wɔ nkorabere mu nti ɔsrɛ me a memmra na memfa nkora no nkɔ sukuu na nkora no sukuu ayɛ basaa. Na mebae. Nti wobae na maame no san tee na ɔbaa hɔ? Ɔbaa hɔ nom. Nti ɔbae na ɔsan bɛkaa dɛ? Yɛkɔɔ police station kuro, ɔmo maa no mmara bi sɛ nka ɔbɛba yɛn ntam koraa na ɛwɔ sɛ nka ɔfrɛ yɛ. Ɔmo Ne kɔ ama sɛ amaneɛ. Wofu ɔmo owurawura mu. awareɛ no mu saa. Aso korakora m'ase o. Ayere o. Richmond. Richmond. Sese Richmond ɔgya mfimfini o. Ne maame nie. Ne yere nie. Hwan na ɔkɔ yi no? Richmond adum ne phone. Ah, Richmond ka kyerɛ wo maame sɛ ɔmfa n'ahoma ne yɛfrɛ no. Richmond. Richmond fɔ deɛ ɔmpɔ ɔmo asɛm o asɛ baako bi a mi ni Richmond sese dɛn na wobɛyɛ na wo wonim sɛ wɔn nyinaa si na wo maame akɔ ka kyerɛ mo sɔfo a w'adwuma wura na sɔfo so rɔ ring na so ahorɔ deɛ a na ɛkame ayɛ sɛ wo yere ne nni hɔ a na woyɛ ayi no ama wɔ hɔ. Rich. Hmm. Wɔkɔɔɛ, wakɔ bosome num, ɛna wapa ne kyɛw. Wopaa ne kyɛw no, wofrɛɛ wo maame bɔɔ no amanneɛ sɛ nea asi biara no, ɔmfa n'ani nto w'anim na ɔnyɛ mu. Woama ɔbaa no aba awie, na wo maame asan ate sɛ waba, na wasan abɛyɛ aluta, na wakɔ ɔsɔfoɔ hɔ, na wodu hɔ a, Rachel, fa akawa bra na abɛnkatakyie. Sɛ waka kyerɛ sɛ woagye me paa, adɛn ne apam wo yere ama no kɔ na wasan afrɛ no, fa ring ma me na wogyina hɔ na wasan worɔ ring. Ah, which one? Wonni wo nsɛm kakra koraa. Richmond, me se wofrɛ wo yere 5 months akyi a ɔkɔɔeɛ a wopaa ne kyɛw sɛ wɔmmra nkwadaa no nti no, wobɔ wo maame amanneɛ sɛ wodɔ wo yere nti woapa no kyɛw sɛ ɔmmra. Dɛn nti na wanka nkyerɛ wo maame? Na wo maame sɛ sɛ bɛyɛ dɛ? Ne bu afu sɛ oyere no kɔɔ nyinaa wofrɛfrɛ no na ɔyɛ dɛ na ohu sɛ wofrɛfrɛ wo yere? Mese sɛ wo yere kɔ ɛna yɛ telephone so nkɔmmɔ, ɛyɛ wo ne wo yere nkɔmmɔ, wo maame te akuraase, ɔyɛ dɛn na ohu sɛ wo yere kɔɔ bosome num no, wofrɛfrɛ no? 2 months koraa na wofrɛ wo yere a, ɛyɛ dɛn na wo maame hui? Na sɛ wofrɛ no na ɔnyina hɔ anaa wofrɛ wo yere a, ɛyɛ a na obi gyina hɔ? Seesei wo yere ni o, wo maame ni, wogyina mfimfini, woanya akɔyi wo ring deɛ a, wopa kyɛ sɛ woayi wo maame o. Na ɛsɛ hɔ na bɛyi no. Tɔnga de o, hwan na bɛyi no? Wo maame nie, nufoɔ nso ɔdɛ. Which one? Mese wo maame ni wo yere ni hwan na wobɛyi no? Ɛden. Ah, ɛden sɛn? Tonga nie nufoɔ nie hwan na abɛyi? Nufoɔ nso deɛ ɛdɛ. Bɔ nsinsɛnmu a. Ah, wosere. So sɛ ahɛnmu ɔdɛ nam so bɔ nsinsɛnmu deɛ a ɛdɛ. Wa wa wa. Rich one sɛ sɛ yɛhwɛ wo. Wo na wakɔyi wo ring. Bɔ nsinsɛnmu sɛ kɔyi mmɛbɔ nsinsɛnmu ɔne Auntie Amy. Hey, Rich one. Hwan na abɛyi no wo se ɛdene nti wo yere ne nkɔ. Ɔyere nkɔ. Nkora no nti. Na wo maame nso se wɔmpene yɛ. Which one? Wo maame nso se wɔmpene. Wama asɔfo aworɔ kawa. Fa kawa no bra. Wagye me paa. Na wo so bɛnkatakyie. Wo aworɔ kawa se sɔfo gye. Gye kawa no. Wo ba fie na yere busa wo ka ka kyerɛ sɛ bia o eh, wo kɔ ayi koraa wo werɛ fi wo de bɛba. Wasa ka kyerɛ me maame ne sɔfo se menworɔ kawa no. Masan aworɔ. Eh? Ka fa asɛmɔdɛ bi koraa ma wo yere no koraa nhu sɛ wo maame ne sɔfoɔ na agye na woayɛ bɔkɔbɔkɔ agye w'adeɛ. Wobae so na wo yere busaa sɛ, ah, me maame ne me sɔfoɔ, wɔn aworɔ me ring no. Ah, which one? Yɛ de hu. Wo yere yɛ de hu. Mesrɛ mo, sɔfo yi ma fa w'ahoma no, yɛgu so a yɛfrɛ wo. Na ɛkyɛ ankɔyɛ sɛ mehwɛ deɛ nti a ma menim asɛm koraa maame no bɛkae na wo so wakɔhyɛ nkɔm sɛ woahu biribi afa obi ring ho nti fa fa ring no bra. Nti ɔsɔfoɔ fa ahoma no na ma yɛ nkyerɛmu deɛ nti a woworɔɔ kawa no. Sɔfo yi ma w'ahoma na ɛbɔ mu no abɔ mu abɔ mu abɔ mu abɔ mu asɔfo se ai wɔmfa na obi wedding ring sɔfoɔ tumi bɛn koraa na wowɔ sɛ The number you are worɔ trying ring to ne reach bra. is on another call. Please stay on the line or call back later. The number you are trying to reach is on another call. Please stay on the line or call back later. The number you called has not answered. Please call back Sɔfo de later. nfa n'ahoma o nti Richmond wobɛyɛ ndɛn? Wo maame nie, wo yere nie, wo kawa nie, sɔfo nkyɛn wobɛyɛ ndɛn? Na wasan atena hɔ ma wo sɔfoɔ no wasan abɔ yere dua asan abɔ no bɛyie ne nyina wote hɔ bɛrima bɛrima yɛfrɛ wo maame ne fon na dum sɔfoɔ no so yɛfrɛ no a ɔmfa Richmond. The number you are trying to reach is on another call. Please stay on the line or call back later. The number you are trying to reach is on another call. Please stay on the line or call back later. Lucy, da mo kɔɔ sɔfoɔ hɔ no, na Richmond wɔ hɔ? Mepakyɛw, ae ma. Wohwɛ a, dɛn na ehunahuna wo kunu? The number you called has Me not kunu yɛ answered. mmerɛ, Please nti call back sɔfo no yɛ a later. na ɔhunahuna me kunu. Me koraa ɔne me kasa a na ɔhaahaa n'ani. Ɔbusa me asɛm a ɔmpɛ sɛ meyi ano. Wohunahuna no sɛ woayɛ dɛn? Wɔka kyerɛ me kunu sɛ mɛyɛ bayifoɔ. Mɛku Sɔfo bɛ, no, mepakyɛw ae. wode dɛn na ɛbɛku no? Bɛrima no bɛyare ada dɛm aporo atete. Ɛma me mede aduane bɛba abɛsi hɔ apia ama barima no adi nti Bɛrima no ɔnyaa me. suro. Nti barima no suro, ɔde hu ato The barima no number tirim. you are trying to reach is on another call. Please stay on the line or call back later. The Nti number sɛ you are sɛ trying to reach is on ɔgyee another call. sɔfo no Please stay nkɔmhyɛ on di the a, line or call back wokɔeɛ no, later. yɛ dɛn na ɔfrɛɛ wo? Sɛ ɔgyee asɛm a sɔfo no ne ne maame aka akyerɛ no di a, ɛdɛn na wokɔɔ ɔsan frɛɛ wo sɛ bra? Ɛno nti na barima no frɛɛ me sɛ, sɛ bi a ɔne me atena akyɛ fiti nkwadaa mu, nti ɔnim me suban. Na ne maame The nso number no you nsɛm called a has ɔka, not ne maame yɛ answered. pressure, ne Please maame call back sɛ, later. sɛ ɔne me anyɛ a ɔbɛpo no ne ade nti ama ɔsuro. Ah, ɛnneɛ wo kunu wɔ so, ne maame fon no wadum no, sɔfoɔ no nso so wɔmfa. Ka kyerɛ no deɛ wohia biara, ka kyerɛ no. Hello, Richmond. Asɛm a meka. Hello, Richmond. Mepa wo ne osɔfo no, sɔfo no dua no ɔbɔɔ me no, ɛne bɛyie no wabɔ me no, sɔfo mɛtutu me bɛyie ma me. Na yɛfrɛ no a wɔmfa, sɔfo, sɛ ɔyɛ sɔfo a, wɔmfa, na baabi koraa a ɔhuu sɛ meyɛ bayie no, sɛ sɔfo antutu me bayie ama me deɛ a, ɛneɛ mmara kwan biara a ɛwɔ sɛ mene fa, mene no mmienu yɛbɛfa so. Ɛne dua no a wɔabɔ me no, mensooe sɛ mewu gya me mma. Hello, metie o. Richmond, hello. Meet you. Bɛrima ne papa no ɔbɛgye bɛrima ne papa no ɔbɛgye awareɛ no. Ɔno nso mo fɛ. Papa no ɔyɛ danseni Nana Kwame. Bɛrima no papa no. Ɔne wo na edi nkɔmmɔ o. Nti Richmond ɛne ɛfrɛ Nana Kwame. Wɔyi fa nɔmba no ma ɔmo na ɔmo mfrɛ no. Ti mesrɛ mo sɔfo sɔfo no a menim yɛawoso ahoma no sɔfo yi ma a ɔwɔ fa he. Ɔwɔ Oh dɔ me sister abra Josephine future mesrɛ wo leader. meyɛ program mentumi ne wo nkasa sister Josephine a wowɔ USA time a wode frɛ me yi deɛ mentumi mfa call mesrɛ wo anidie mu obia nso nyina me nkyɛn makate bɛyɛ 30 times mesrɛ wo aa yɛsrɛ mo yɛyɛ program a mohu yɛn mmɔbɔ ɛyɛ sɛ ma yɛ distraction na wadwen akɔdi ha na wadwen akɔdi ha sɛ yɛyɛ program a momfrɛ yɛn mesrɛ mo anidie mu mese bɛrima no wɔ so ɔse tumi no gyina ne papa Nti wobɛyɛ no dɛn? Ɔse yɛmfrɛ Wowɔ papa. abusuafoɔ wɔ he? Mepakyɛw mebɔ me maame amaneɛ na me maame nso ho mfa no na ɛma me baeɛ na ɔmo nim sɛ ebia ɛnɛ Nti wobɛtena hɔ? mɛbaeɛ na ɔmo nya aware sɛ ɛnɛ mɛbaeɛ nka ɔmo nyinaa Mese mɛba. nti wobɛ wobɛyɛ dɛn wobɛkɔ wo maame nkyɛn kakra anaa wobɛtena hɔ? Saa na mebusa Ah wo. mafiri hɔ yɛsi yɛ papa baako a ɔne yɛ firi kurom ɛda no wama me dan ama mafiri hɔ nom nti yɛsi ɛhɔ na mewɔ papa no fie hɔ na mewɔ m'ase no agye. Agya Kwame. Ɔpanin. Hello. Ne mpom te sɛ. Nyankopɔn adom mu na mo so ɛ. Bɔkɔɔ. Richmond se ne yere asɛm no gyinaeɛsie no kɛseɛ paa gyina wo so. Ɛɛ ɔbaa no nso se sɔfoɔ no agye ring no. N'ase no nso se da ɔbaa no ɔma no nware nti ɛbɛn dɛn? Ah mepa kyɛw ɛyɛ wo sɛn ni. Aha yɛ Ɔyerepa FM. Ɔyerepa FM. Ɔpanin mpakyɛw ahe. Mepa kyɛw ayi yɛ nokorɛ ɔde bɛto m'anim a mekɔ ɔsɔfo no hɔ ɛɛ deɛ sɔfo no kaeɛ ne sɛ ɔgyee sɛ wɔyɛ adeɛ ama no nokorɛ me bo fuu sɛ awareɛ no awareɛ a wonim ho hwee deɛ nti na obi kaa hyɛ no a ɛyi Wogyeɛ sɛ woahu biribi wɔ ho nti woreyɛ ayi. Ɛnti ɛma wɔ mebɛbɔɔ me brada baako amaneɛ, yɛfrɛ no Ɛda Kumi. Ɛma sɔfo no baa ne hɔ, yɛyɛɛ sɛ kɔ ɔbaa ne hɔ. Obisaa no a ɔse ɔde sɔfo no ayi, ɔde kaa no ama bɔe, ɛyɛ me ba Richmond. Ɛnti nokorɛ ni yɛdeɛ yɛbu fui, yɛfrɛɛ ba no bisaa no a ɔse sɛ kaa no wɔ sɔfo no hɔ. Nti me bu gu sɛ mede me nim no awale no Na nim ɔpanin, wote sɛ sɔfo no agye wo ba no kawa no, dɛn nti na wankɔgye ama no? Sɛ ebia wo ba barima no, wɔmmrɛ. Ɔse wo yere, wo ankasa wo yere, ɔse da, ɔmpene mma awareɛ no nkɔ so. Dɛn anammɔn na watu afa ho? Ah, mepa kyɛw, nokorɛ ni, ɛnyɛ me ankasa me yere, ɛyɛ m'adamfo paa ɛna ne yere no no. Na m'adamfo no wafiri mu ɛna akwadaa no aba me nkyɛn mewɔ sɛdeɛ akuraa so wɔ sikaman hɔ nyinaa me na na mehwɛ akwadaa no nti mebaa kuro mu no ɛna wɔdii m'akyi mebaa so wɔbaeɛ ɛti awareɛ no koraa me na mekɔgye ma akwadaa no a maame no bɛkaa me ho kɔ ɔyerɛ but ɛnyɛ me yere no no saa mmere ɛyɛ m'adamfo na ne yere no no ɛna ɔwo ba na me ne akwadaa no ɛyɛ a medɔ ne papa Ɛna mehwɛ no ne nyinaa m'ani kɔ ɔne ne yere no ho. Enti meka sɛ yi koraa no, ne yere no wɔ me nkyɛn, ɛne nkwadaa no nyinaa. Magye wɔn a mehwɛ wɔn ma wɔwɔ me nkyɛn. Mekyerɛ sɛ, woanya maame no ne no akasa? Asew baa Maame no. no, ɔmfa me kɔɔ. Ee, wɔne me bɛko. Ne wabɛko? Wɔse metwe me ho firi akwadaa no ho. Ei! Ɛɛ, na meyɛ akwadaa no ma me, ɛnyɛ me na mewoo no. Ɛna me so woyɛ obi deɛ yie a, n'adeɛ no yɛ yie. Woansi ame, akwadaa no bɛyɛ papa ama woapene so a me ne makɔgye awareɛ no atena mu ayɛ biribiara ne deɛ a akwadaa no deɛ ɛyɛ agya. Wofie mɛtumi ama nnipa bɛyɛ nnan nɔmba a ɛkyɛ sɛ obiara nim sɛ me ba ne akwadaa no. Aso ɛbɛba biara me na medi akwadaa no akyi. Enti me koraa me sa ho bi mmaa ɔbaa no kaa sɛ ɔmfa mmra baabi a mowɔ no. Medase. Ɛneɛ Richmond, woate nea wo papa no aka? Tumi no koraa nnyina wo papa no hɔ o, kɛseɛ no ara gyina wo maame no so. Ɔmaame na ampene awareɛ no so. Richmond.